Thank you. Inana Taameawu na ate nka no ebe toto na no ebe sunsuma de yo pa se yemfa sunsumu nkasa nana wa so anya aso mienu na esisi wo san wo extra aso wo ba wo de ti asem ai okay nana pap mama ye di nkomo na enkomo ni nyina ne se on se ya bibire mu ha ye wa asem bi aye anabrofo kasem ye kasa reincarnation. Okay. Ebetwi kasem na me kama metiefu ati ase ya ne se obi wu a wo san yakwa aba ma ya wo no. Me bisa se e wo ho. Oh. Etisa. Empress, mamene kan che watiefu. Okay, tiefu je so. Na nanu matra nkonwa ne mpanimfu a etie liberty. Okay. Ede mi sa program bi say no very nice. Ana ema yene a sabe yenuanom a omuwonim die wo fom no etimi sua bebe pa efri wo show yi so. Okay. Tem ya na impress me kasa me se me kasa no badwembem. Obi a wadwere mo do no na wotie me. Na wo beti ase enso. Wadwere mo no a unya masem. Se kasa obi ewu asan yakwaba. Akwaba. E wo ho. E dey ntina ne wo. E wo ho. Na me metra de kronti a e wo ho. Empress, we are sitting at our bia me kase adie bia e was asie no e wa wie sa na ejinti a obi etumi kase o se me nana we wuye no masa ko hu ne wa ha eno yete se amanfo ate ye keka ya yete etie wo ho na sansem we se no akoya sem bia esunya daje na ukire mu yie sa because Empress obeka cho se bia asem we kura no ebi nsi ba bia nipa wa wudie ya keka ebi tumi ke bon tim keka bi bo sere mu ka odi pa wu a eye honhom. Okay. Empress tie bi yo wo ye honhom. Okay. The moment we ka Taameawu awu menye nipa biem me kra no enenam. Okay. Empress me ka besi wudie no so obi wutofu wu a. Okay. The moment I nipa be wutofu wu say ye car accident say nsuomu wu very good nipa no onkoi eh ne kra ne ti ase na se asie no onkoi dabi sa time no be wu no ano ne kra ntumi kokro foforo so etu betume say bia Empress wuni me pa ba wonti se mawu. Okay. Bia ne ya na mawu sa ba wonti metumi no akohia ba bi adi nkomo mi hu se wawu so wonti dabi eti ubedu na otia usi na Taameawu anya no na nam ni di nkomo sisi ai na yesi wawe let me hu sama eno sa bibi kura to me yew enti nipa wu na honhom na de ne nam no ye kanidua na yesi sudua se saman na se nka saman de wasan wo man de bi sa de na mo kara na si agro bi no mo di sama wasan wo man mu sei wu a honhom ne de ngui. Okay. Eye honhom tie ngu. Empress. Ye tie o pa. What is say nsuo da ho? Me be se wudi anu so na me mamanfo adwene na hu se. Ade bi e ka no ene wo so no. E wo honhom. E wo honhom. Okay. Okay. Enu ti na wutumi som daye. Na wo hu se wo maame bi awu. But na o kire wade. Ende o je tu mu se wo ho. Eno de. Na de obi wu de o tumi ba. Eh. Ya wu obi amani wu. Ya sa wo no foforo. You bet me wo bi no wo hwe na senso de ode nam no a and in life wo wuko but a bit me say pia busuen no busuani bi akowo dipan beba na say we de ne life nya ati say asoma say wu ye suban na ekura ne nyina de ebi so no reincarnation na wo kan ebi so no etebi ane ne padi wu ye no na oti ase no o mark bi dan ya. Okay. Oh, na sense de. Trouble Mike be. Very good. No was obi akọ wo da busuanim. No was pie. Okay. Ni suba ni bi ti say. What is sense so de na be ba. E be sa de aba. It is obi ka je so obi wu. Na san de a. Be ya re no be wu ye. Ti obi wu ye no a. Sa na wo kọ ware o ho no. Owu ye o kọ no. Wanko. No call back to Cote d'Ivoire. Nana nya botre. Wo was samana boy ti gali krom ye sie no was samana boy ta no krom. Ne na wo sisi a. Okay. E je de no se wa wie
yɛne na wie bibia ya wie ne bibia sa ofiri ho no ana sa ko Cote d'Ivoire ku foforo so na nya botere enti na meti ase yi a ni kuru no wale ne wo sa kuro na wo ko so ene ne ma no o ante so mo maame ewu ana obia ni si wawu enti mo sie ni ha no na ne honhom ne kokko awale abrabon de okọ ba bia wudi ka kofa be ma fo na no ni na jai enti